Yanko Asante Akyem Central bato mpesiya no so na yenhwe de ho nso ete. Amanyoko no akansie ya wodi beyi emrahye no emu aye hyepa e wa Asante Akyem Central abato mpesiya no so isan se Kwame Ayimedu entry ya oye emrahye bedwani no wo pre semanfo beto abama no na botimi akom emrahye bedwamu emfa ho se watena hono mu bebro emfie dunsia. Kwame Ayimedu entry eye emranimu ni wasan so eye Constitutional, Legal and Parliamentary Affairs Committee no dwemtinani wogidi ye pa se esi ahenefo ebeto wono mu aba ama no se de ebeya afempinu ene edunu na yabato no obetumi apre emrahye bedwa akonya no na wasan atoa na dwuma so ewo emrahye bedwa mu transfer emfie dunsia ya fi no sakopre foforo nti esi so no de etuma no fi se beboa Asante Akyem Central foforo de wo kwa edi ka so be ne chance wo wanya wura mu ampanifo ni no fi dunsia ne de nkoma dwen so no aye krado ya bibia ebehia se wode beto aba no wode nyina egu akwan mu ewi today ahoboa no se de ampanifo ade free national aban nhihye wo guidelines wo ho no mu a ye de eto aba yi nti saa nhihye no na ye behwe se bibia bekoso de dikan efa delegates kwan ya ombefa so a omo ebeto aba no de toso biom ekwan a banbo ene saa ne mani nyina no party no aye ho nhihye a bibia abekoso kama nti em se